Nkranza Sompa 90.7, Doma Sompa 101.3 FM, Mankasim Kingdom 106.1 FM, Mankasim 4 Amuchi Aguna and Potamo Kingdom 106.1 FM, Decoder so Sompa FM, Facebook ubet me be follow ye no like page no share Sompa 106.1 FM Accra and a YouTube live on so Sompa FM live. Your website ya boni ina bededi ya kwakoto www.sompaonline.com ena ubenya ye. Nana KJC Company Limited a watonwa densi hu niema chance building materials ye wano ena ne kase boy de bremo endpoint homeopathy clinic ejena bababa ena secure sanitary parts ne ema hotoso bosumi akwantuo no nso so wo mo eji ye tata na nsemo ye de somwa no pa de mo akotene no ebini boko atututu so senior high school no nam so ama miseke fo ahyese yento boko senior high school mu enam so ama mampanyina tena yenso de krata bia babonten ede ne wo mu ye de betomonim wasi practicals 2025 wo mo tworo ye eho sika Ghana Education Service mpenimfo anane atum NDC Youth Organizer ewo afano South West dia tudwa se dwumadia huduo bi abandada ne chance a wanwie no NDC ebewie sada ena pretech adwumakuo no wormo nso akasa wormo se kwan aban fa so fefa mpenimfo bi ehye dibre bi ewo nwumasua so ye no wonhwemu yi sa import yare yi a egu nipa wedi anu yi ababe piem se Ghana Health Services se eku nipa baako ewo Ghana nipa beye aduonu miensan so ena enya bie ene afoforo eka ho ena no pai kase ebono na Odehyieba Company Limited wono na ne dia ena afoforo aso na sene na anuanu mienu atena se AAA mine ejapi Apam dada mene mewuman Akosua ago abowaje obetimi afrem Akosua nshira afi yanye brena ensem no yentutu ne sere ne nabasa mfama e wakase enum me sha ase de afiri Ghana enwomasua wonmo aboboa no titru ene boko afa ho na no memene daire hosembisi e wo wonmo boys dormitory yeso wonmo ho ambo wonse ebinum ahuri wo asi school num wonmo baya ya baba twen hakim kundima e de napie ekowie ya boni tu akuno enam saye so ama miseke kwa asetena mekire municipal security council no ya yewra Isaac Agbeko ene dano wono ene pene kwankyerefo edema boko municipal education no wode akasa kyerese enam de ekoso na sabi boko senior high school ho yede eho aye target ebi pese woni abusua bi dia na wabehwe ne ba wo school mu ntino enimonimu ya wono ntu school mu kakra sade beye na won betimi asososo de ekoso ya no na hawo etese no ankoso antena ho amma adehye enkurakura hwirenhwe. And we have decided to give the school a temporary break so that we'll go back to our various homes, to our families. So the school is going to be on break, a temporary break for you to join your parents. And at the right time, management will communicate back to you. We are most concerned about the final year students who have just about a week to start their exams. When the break is given, we'll first and foremost call the final year students back. Then it will be followed with the Form 2s and then the Form 1s who are here. And I think that is the best decision for now. If all of us should return back to our parents, we can put their hearts and minds at rest. Eno kwankyerefo ahwe nwumasua so obeko municipal yewra Isaac Agbeko azaso ene kasayi na boko nsansam no ena omampanyi His Excellency Mahama wode krata babonten His Excellency John Dramani Mahama na krata no Felix Kwacho Fosu wono na de nsa chance efisi wono na kasama mampanyi wo ye government communication team no waka ho na eno no ode atodwa se oma aban no ewa ni swade hunu kase se ebehwe ama asumdwe mapa aye adwuma wo boko ne mpotam nti no brano nyina eho adwuma no wo moye na sese no se ye ma asumdwe aye adwuma no wo mu free ho na se ye free peacekeeping near dia call peace enforcement ye free peacekeeping ye bo asumdwe ho ban ye call
peace enforcement as a children say first ne de na ye hwesa asumdwe beba ye ma asumdwe ho ban e ma obi anfa sakasanga ma sabre de ye ba be hyew na wo de asumdwe ayadwuma sabre ye hyew na wo de asumdwe ayadwuma e wo boko enya de ye bejeja ye ho kra na sansem ye wo de ba bonti no mu chem se Ghana Armed Forces o mai asrafo dom no wo mato anamu asabre o mo boko a wo ye adwuma so ne adwuma den e beba ne ma e bese ye de to no ye de ato na enfranto wo mo fa akonya ne so na His Royal Majesty otumfo se tutu otosom yenu na ye bawudin na ye kwa ye ntomam wo mo bo na na ba so sa asumdwe a wa hyanse ene ana moto no ese fatapade ye fe no otumfo mediation no sanso ena na yiri ena zugrana wo mo nyina ka ho ahemfo pon a wo mo nyina wo atife ene ne mpota mo nyina nso ede wo mo ho hyem eti aban ne se wo stresse wo mo wo twaka e wo sakasaka ne wuro ye na aba no wo bia enche ne ho aban timi ntina wo enye hwahan ema nipa bi mfa ye se kan encha nanka e ba ne se ne ye ti ne se ne no ane se na amene anasa afo na yakọ hata anasa wo ne yakọ akoyie se ye to wa ye nkan bi hye mu na akwada wo kosuku wo bi timi kọ boni din fra ne se piebra ne wakọ boni tuo ne wakuno wonti esiku sa ase hene kumase aso ase ne ya boni tuo ne yakuno na no wo bi tene kan mu wono so ne ya boni tuo ne yakuno de na se abai wo bi fefefe wono so timo ne abrante baako ne abuo mu tuo ne yakun wo mu ne nyina sa wo tenetene won sa na boko nsem ya na ewurawura mu eti aban se de ye fa ne peace enforcement asumdwe ne ye hye ama na yadwuma enye peacekeeping bi abiem say ye defe wo ye ntoto wo ye nkrokro wo e ma asumdwebra akrokro no sa anye ye dia ne force is applied say de bia ka no if persuasion fails force is applied it is say the persuasion no ya persuade defe wo a e de no afa na boku e na munya abutro ye sram o momfa asumdwe ntenase o madabraka madawroma monya ne boko ya ka we nyina na anye adwuma dia enye force is applied ye de enhye na eba ababeto wo so na asumdwe ayadwuma wo mu kyem se eniema asie no ha adwene papa se sa peace enforcement ye di bai na nkanye no na aban epe na so nam se ye wo nipa tutrofo na ye wo wicked nipa adwumponi wo mu tirim ne mambofo ntino na ese fatase ye tu anamo bia etesa na sa boko ntokwa ya na aban sade krata babonten se ye di new curfew foforo ato boko na rerigu ene ne mpotem ho nyina na eno no chance a ese obi a eti ase se awia no mienu na obi akosha dem no mienu kosi ekono akosi sade be chia no pa no nsia eze se ne so wo boko na rerigu ne mpotem ahya no nso wo betimi asori akwa adwuma no pa no nsia wo kwa America tenta abasahara so no asan bafie no mienu pepepe ye chewo abonten ye be chewo se asrafo montiti binni no wo mema no wo mo asi wo mo so pa wo mo egino mo na so eti se wo boko wo na rerigu ne mpotem ahodo a abansi brebra mama ne ama wo sori anopa no nsia awia no mienu pepepe no akwasha dem de wo ye bia no wo jai na wo kọ ye chill after 2 a.m. 2 p.m. anasa no mienu nya pa ho 2 p.m. no dia ene enye obi na kumanchibu osiako wa na wo de wo se ene wo techrema ene won kasa wo ni padua akwakwakwagye akyerema de udin so api so na no na asoye a wo mo ehwe oman ntotoye so eye Ministry of the Interior wo mo dia tudwa sa curfew no ehu hia efisa wo mo anya ne sa nipa bi ebefa kwati kwan so aye nema ensem fata we ni nsem a empanifo de ababonti se ba bi edun dia no aye hye etie no aban so aye radical wo mo so mo ye radical wono so aye radical it is radical measures no ye di egina we ni krata omampanyini ene na bedwafo e de won sa hyanse aba betudwa e de afa boko ene ne mpotem sakasaka foforo apagya na amani muso no e wo ho ene na chese yetu yiribi wanti a yetu yiraba eno na eduru so no afi Ghana nwomasuya so ye na miwura pani a wakasa de mamansan e yewura da na efanyi anope krata bi wajemu ama ababonten asompa ye nsaka bi ene wo chese 2025 wasi practicals e ho sika no aban anane de atum ama enhyehyɛ bi e wo ho wo senior high school na technical school a wo sa practicals ne ebi course e wo die mu no eno ane se wo de ho nsɛm nyina kɔ na wakwakwagye usika na ja adoma boa ama practicals ntotoye no etimi akɔ anim na enchiri manso enya esomfa so na wonma ba be somu bi na ne nkase mu ene wo che se wo manta hodo no enwomasua atena ye wo ho ene na obeka kire wo mo pre nya pre mfa se for application kotum na wonso ofande a ese wo no kwaje ode na enwomasua atena ye no wonoma ye krado esi adua sete ko se won besom wo man enwomasua mu asoma kwa kosi ase
ye Sompa 106.5. Na ye to so no na youth organizer edema NDC amanyekuo no awo no na eba ahafo ano southwest constituency awada wo mo no e de sede to Ghana fo nyina nim so wo nyina nya abotre na aban dada ye chance fi mampanyi dada akofo e de ba Professor John Evans Atamils so e de ba omampanyi John Dramani Mahama so a na face na adodan kwakufo ado amamu ni nyina dwumadi ahodo a wo bia chance a wanwie no NDC fo ebewie eti Ghana fo nyina nko makomantu wo yam project ye chance mampanyi dada akofo abreso na Professor Atamils nso baaye na President John Dramani Mahama year 1 obaaye no ye term 1 no be ye no a wo no anwie na adodan kwakufo ado nso baa no de term 1 ne term 2 ebe piso na ebi akeka wie mu no ne nyina wo be keka sieni ama NDC His Excellency John Dramani Mahama term 2 no wasiesie ni nyina ebro no nananom ene omanfo wa afo ano Southwest District ehia ye no obo amane se awreho se project bebra NDC ni MPP fo nyina hyase no dodo no atoape obi aba no ahye bibi fofrase obi aba no ahye bibi fofrase na de de oman ni sika na eye no na aka mfimfi na ejina baabi ejina eti se wo hya akwan ene niema wo mo ye ayaresa bia yesie no a His Excellency John Dramani Mahama wobehye na waye ni nyina pepepe ye nyina ni tua say way back na His Excellency John Dramani Mahama eye omampen okrodwe we okoye projects a ojatu ho nyina babia o ndi bia no omanto aso na a high electrification na extension am ye wa ha say ono na start aban atwam eba ha no omo terminate contract nyina ema mo nso sandi ma contractors fofo but His Excellency John Mama Banana also no ono there he will not be like those people went ono beto aso ama ene ye bebie light no ano ama enti a lesson ma every politician say so be sebi o start be papa bia also to aso we na de yeti ne nkan constituency youth organizer edema National Democratic Congress NDC amonyekuo no IFN owura Paul Conscious amegbo wono ene kasa ye no na wo wie ye na afenso assembly member ene mpanifo mo mpotam wo nyina nso kasa bi na wo kire mu se ebran so se empumtuo a ahyanse no wo manfo ebo mabaso na ntitu afo ano Southwest District wa Ashanti region no wo mo da aban yase no mo Adam Rashebedwani wo mpotam wo no abo Johnson kwakuadu ena honorable Abubakar Sadiq nyina so maka bom so mo ye adwuma so ne adwumaden na kro no nyina fa na ntuma pefre nemom ade ba ko mo sene se telecommunications network no dodo no anye eti bi obi pese Sompa wo ba online bi a Sompa 106.5 FM Accra na wo be hwe ye kase ebo wo Facebook na se YouTube a na internet no na enye adwuma data ho nsensem ne telephone ho nsensem no empanifon hwe wo mo nsiesie boys na omo ehwe no omo ye abusuafo na omo bubu fango ni bi agu galom mu a omo bubu ni kakra ma eye motofo ne 7 pawiasa cars ne tractors a omo twemu kokoko ye adwuma na we ma ne bae ne se boys ne enum atai omo aso eye nkramufo no na se zongufo no omo tade kopoto nkitinkiti bisi wode ayisi so enwa atai ade a efre na atai omo noa enom no kakra enti omo ye na omo eye atai no na eja no eka patro no nti blasteye a eja tom enti na eja ni tom no mienu etimi survival ye ame no ka say omo government hospital omo eji ayale wie enti niema ekoso wo mpotam ho niema akoso asabre mpanifo hwe na omode wo nan asifom no ene wo hwe na wo aye ho adwuma so mpaka kasebo ede ma meka mo se na KJC Company Limited no pa no nsia kasebo ene wasogu so awutie e wo Sompa 106.5 FM Accra ene ye to aso ama no mpanimfo a wonomo ene da National Pre-Tertiary Teachers Association ano Ghana Pretag ne kuo no edin pani yese sade eniema esi kakro na abanye ni abrese wone timamufo tituru emabuna wom bayire ne ho aye adwuma na wasom omayi Sompa no wonkoso ansom ne sa nanso niema bi no mo koso a edu ba bi ase yede amna kurukuru wa na efe yede de ye twa na abo ni dua ena ekwakwura mu eba ne sa entwaye enti Ken Ali Awudu one national president Edema Pre-Tertiary Teachers Association of Ghana eno wode to abanye ni mo se kwan wo faso na wo pawe bi mo edu wo mo hyehyehye dibire bi a wo mahoden enuru ho no wo hwehwe a ya wo hwe mu wie na wo mo se appropriate
quarters no kwanya aban fa so a nansen omofa omo a omuni achechire adwuma ni mu ebedi achechirefo so ye na enye ho aban we ba ye deputy director general na owagie a oye ochechire ni no omuyi ni free ho ekofa obi a onni education e de ne be share ho eya ade a ye ne je nti asema ye ka ne se saa nioma na aban ye anode ba omunjai na ye ba education mu a from Cape Coast Winneba eba pre-tertiary education no ye woni pa bebre omo nimdie position bia no ye de omo to ano a ebeyi eno eye pre-target for president Yewura Ken Eli Awudu na wie na ne oni amansan dinkita ho ema pre-tertiary teachers association of Ghana Kinsley Imadu nso de beto so no wo kire wo mukuo no enhyemude edikan wo no mahia ewa poema ntam no na botaye ntia ekuo no baaye ene ahoden a ede beso titru ene adekire adwuma no kwanya aban fa so a nansen omofa omo a omuni achechire adwuma ni mu ebedi achechirefo so ye na enye ho aban we ba ye deputy director general na owagie ye pese bosumi bia ye call region foforo na ye ni teacher for ho or ye nat member or ye nagrat member or ye pretaga ye dia no pese ye ma ye no mo transit teacher for won sem bebre how many baby or mokokan enti ya fa se ye de be hia omo se hia musi na niema e fa ya de kire hu bia ye no mo e discuss enti adia program we pese ye ne se teacher ni no nkotran baby no obi aka kire e obe transit wate e free empanifo ano issues of promotion issues of upgrading issues of transfer issues of even licensure omo bam eno ya de woni amansan dinkuta ho ewo pre-target adwumakuo no mo Yewura Kinsley Ayimadu ene kasa kira chechefo e na me kan wo Sompa 106.5 FM kase bo anopa no nsia na KJC company limited ebo ye chidomeno no na Ghana Health Service for the atudwa se import yare na ba na wo de no hwa na bibi agu ho no na ayeye nipa bia ye tiase de ba na ye nsusu se beku ebi nanso ababeda di se import no akunipa baako ewo Ghana ama nipa be aduonum yensan so new case fofora wo mo anya bie no etese wo hwemo nipa o monya sa import yare yi eya hanu aduonum enso 257 na wo si July 22 no na nipa wo manya bie no ena nipa baako de wo free mo ebra yare yi ema ne mo so na mpanifo abamane se ha adwene pa nti omanfo nyina enya hweyie na yemfa ye na nsisi fam no mo de adesade to omanfo nyina nim se yempese yare no wo betrete ne ntaba mu no Akosua ayekesi nti obi a emobodi anse wo behwe na wo hu bibia ewo nipadua nani na bibi nsem fata hu sa monkeypox bi anase infection bi wanya wo wedie mu a na ma na ayentienti a wayeresabia wo ho anase wo honam na mu kekawo wo hwe no wanya skin rashes bi wo hwe mu anase fever bi a ensem fata sa ne mane mane nyina no ekirese sa monkeypox no wo mo na ema ne musuo no wo mo chem se yare ehu ma nkwada pa na ehu enso edema apemfo eti wo bia nhye panititu nkwada ena ma wo mo afa yefunu eti wo ho na se wo sa wo die ne bibia sesa mentre nka se wo die anu ya nsan bia gugu menchen ha ya wo he mo hwe min sa achi ensan kakra bi na ebeba sa na de bia ye ba na ekọ wo wansa atretre afafo mo to mo nyina eti wo mo besre se ebra wo bohu sa wo die ne skin rashes bi aba no memma excuses memfa ne ma bi nyi wo ho ano na nka se we die eye daadaa de enimu no a ebia na eye hawo ne abenedie no wabọ moden na wama na ayentienti awayere sabia ne mpanifo timi show na bambo ho nsem so etimi agina kasebo ewutie ewo Sompa 106.5 FM Accra na KJC company limited anopa no nsia kasebo eno no Ghana ha wo bi enim se adansie ho ne de waye se kokromoti wusan ho bopo a enye yie yese odon ho bodonto na dondon so asawo sa na ye de frɛ no na ye frɛ ne bema ba ekoba sempri mo adwuma no wonim yankasa Ghana fo amowa mo no ne amu si dan mo nka nkyere wo mo si manam wo Ghana ha wo mo standing in the gap say bibia wo mo pa bia say ye nadoa ye plywood say ye building wire say ye cement ye iron rod say ye roofing sheets no mo mo nto no wo ba bia mo nkoto no na KJC company limited ekoba sempri mo nkyɛn na ebeboa no ankasa
na enam se Nyankopon ka kire Abraham se de obehira no mehira no ena de obedome wo no medome no sana nana Nyankopon aye no nyame se de obehira no obehira nti ukoto adanse wo ne mafiri ne nkyɛn a na nyame ye hyira wo eti wo nsa wo dan no to adanse wo ne mafiri ne nkyɛn no wo nsa wo hya ase no watimi asia wo ye awie aha ebi kura awie ba bia akoto no ntia eti fa ho kɔbɔ nhyira na nhyira na bi nsa o wo de ho kɔbɔ obi anome wo no ho anome ne na bi aba bɛka ho nana kejesi de ne ho twankasa evize ne sika no eye clean eti kɔtɔ adanse wo ne mafiri ne nkyɛn ɛko ba simpri mu ɛno no na trailer ne truck na no Central Steel for the chair no say outstanding service 2023 na enya asam ketwa de ntia adwuma no wote ase na adwuma no nso wonim ye nana kejesi company limited no akra ne kuma se obetimi afa no 0204355040 0204355040 na wodem endpoint homeopathic clinic Dr. Duboatin so Sompa kasebo wo boye chidom makancho say homeopathy na a branch of medicine and no wo gina ne contact kro wo de ne ho and ono ankasa wo unique ono ankasa na adwuma no wonimu ye ono ankasa no wo ne kwan ene ne nura wo de eye adwuma ye fa ne homeopathy enya yaresabia bia na de homeopathy eye branch of medicine no enuro ene ho hyehyeye eye adwuma Queen Elizabeth ya no wo America mesem wo UK United Kingdom wo sha Queen Elizabeth ya homeopathy ya ene wo de ye adwuma ena Dr. Duboatin more than 17 years ago whatever Ghana sa Ghana for momra enti ebia infertility no awona emma no homeopathy beboa etiko endpoint homeopathy premature ejaculation abemma as woni monyam abo e wo bedroom no eno nso homeopathy me emfa so mfa nsa yade say what try others no what try other orthodox medicine no amfa enti branian fa homeopathy Ghana nso de homeopathy de Dr. Duboatin eye alpha and omega Dr. Duboatin wo demu brane endpoint homeopathy clinic wo bo adwuma enti brane yen fa homeopathy so emwa wo na wo kidney issues ne wo liver issues ne yen solve ma brane yen fa homeopathy so na wo prostate no nso no yen san wo yare ma yen fa homeopathy ne so na yen nye physiotherapy ne massage instrunku bi na yen fa ma enti wonim se eba endpoint homeopathy na eba homeopathy ayaresa enya nwanwa 17 years ni akire yeda so gina ye naso kwabrane nipa wo mo nya ayaresa wo mo mubuo yare stroke ya fa homeopathy so aboa wo mo no enya nsem ketwa enti bomodin suspend so kwan so ba bia fa ne shell signboard no behu no ena mo nso mo wo kumase amutie wo Sompa 93.1 e wo ye headquarters no nso e ye kronoma boa hia e wo kumase endpoint homeopathy wo benya no wo hom ena mo nso mo wo tema community 22 no sa wonti bibia se no afre 0244 867068 0244 867068 and 027-423-4321 027-423-4321 na wodem na essential so secure sanitary pass obabi abosomi akwantuo no de wudi twan ho a ebeboa wo so wo twa pokokɔ no a de ebema wo ahotoso de wonnam wo de akokoduro de ebema wo feel secure de wonnam wo wotimi sampa wo ahotoso nti wo nhwe wachi wo betimi ahya atade akokoduro mu wo betimi akosuku eye secure sanitary pass ema hotoso ne bambo eno no eti say ye heavy flow anasa eye light flow no hya no nso sa wo ba abosomi bia wonya nu menopause de a eye secure sanitary pass pen kote na esemu nti no ekyekye na nanom na aye ne te se gel eti wonam kro na ade ansam wan kofia wo say na sa mabum nsa adentia wo ye comfortable secure sanitary pass ladies we are secured na wo kumase na wo pe secure sanitary pad a na wa mama excellent cosmetics e wo Edum PZ ena kwada so estate taxi station no eho enewo wo benya secure sanitary pass say retail anase bulk purchase e wo kumase wo betimi afre mama excellent cosmetics ebra wo pe secure sanitary pass e wo 024386215 e 024386215 024386215 na wudem ya humeso ye ba ye de dia kanyina ebeto so meka wo say ha ye Sompa 106.5 FM Accra. Munde dinam se menya foreign call. Hello Papa, what do be a new? Se me feel London, echo US. Na no crowd wo kura fra me gba mamania. Na papa mo hote say. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, ekwo bosempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Ekwo ba, mesi wo boduma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na.
Hey, Papa, USA Hakuradi, Nana Kujesi Company Limited at Jibebia, Wom Holland, Germany, France, Italy, London, Canada, Eba Densia Hunyamadia, Obia Sin Nana Kujesi Company Limited, Namatisa will be a depoke Siebi, Akosua, I want to be a Kotua Densia Hunyama, Na Ayano Papa. Oh, Anokrapa. A police station in Chanhua. Hey, a Kuaba Sempre Monono, Onya Mereda. She, where Kurano, me and somewhere, and will be an Fufroyao. Baku a Buakwasa Kumasi, and Bakuso Pokrasa and Kranha. Obiase, Nana Kodoja see a Bemaba, our dancing, what was cement, iron rods, bandits, and Nadua plywood, and just said about dance. To say BB, I share a dance as the Kobi. The pony in answer, I to football, would go more, what could you free? Akra we Akosua depo any pokrasi de anokra to nkyanya wasa wobu Akoteman Tantra Hill Iron City Amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo nokra da nkyanya ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edwesu Akra road Femeswa opposite Alaji Celia Ampaba Meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93 Nana Kujesi Company Limited. Hey, a Kuaba Simprimo. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the Obian himself a prostate. Na baby omutibi screening. Emma huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na dear friend premature ejaculation noa. Bear maybe a one would offer kwakweshia. As a wood dinner huagro. As a wood tonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ya muau. A man mema mo power. A Endpoint Homeopathy Clinic. Demufua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo kronoma boy hia e na Akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo Spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wamu demufua Kweku minim sawa she me krama nane na so ebony show ho embaso Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only and then it's not on, but don't support as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba me hya. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hya duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba me hya enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratu yi atum. Sompa TV Emma Akosua. Emma Akosua ampa na yebeko amanone
Amanoni die mu no onua medu wura alatama mu. Ehɔ na sesia amano gusui. Abusua ebi abonyenye ho sanse na nadehye nipa be se du ete subonto so a wɔn mu twa su tade kɛse ɛda alatama mu. Me sharp ho Nigeria wɔn mate agum a me kɛse wɔn mo eti nanan mo wɔnse do yegu so hwe bi mu kura wɔn mamu anase wɔte ase no yensa enya nkan enam saayɛ so ema penia wono ene ba empotem ho a woda wono ma no ese we no eye kwata zumba na wotwe bia dwa wono mudie no se adwadie bi na abusuane kwa wo masesa ne me kwa akoto akope bibia ba beton kamfana ene abusua di awre ho semete se eto wonom nti Niger State Emergency Management Agency nsema wono mo nso ani abere pa se wo mo hwehwe nsɛmnum na sɛ de mu besie bia no wo be mabusua na so ate na wo mo nya nto abusua no nso so wo mo abekɔ so ahwehwe enya sɛ wote ase ana wo mo tina nanom wonse do no wo de mu naba enti kwankyerɛfo a wono ene da Niger State Emergency Management Agency nsɛmba nano no Abdullahi Ara na wo kyese ɛya awre hosem be se du ba kon anopa abapa won semaduanan enum na awre hosemi esi na no memeda nanso sɛde etie bia no sabre wono mu a ɛwɔ baabi te sɛ zumba sakini rama ne adehye ne nyinaa no wo mo kyerɛ sampa de eti saa esi nanso wo mu guso boa ama yahwehwɛ adehye no wie kwantinti bia kopie kotia na KJC Company Limited anopa no nsia kase bono ye di esi na ensema de so monopa de di makotene bi ene se mampanyina tena ye de krata ba bontinsi ye de curfew kase bi ato boko ne mpotamo na regu ho nyina awia no mienu pepepe 2 pm na obi akwakwahye dem enti we ya ye wo hye na ne nyina ye tututu ekoso oboko senior high school na pretag adwumakuo no se aban kwa ofaso yi mpanimfo bi ebe hye nwomasua no abra wo munye educationist no entwaye honama ne yare bi efa ne monkey pox no sa abere panifo age atum se ekunipa baako wo Ghana na nipa be yaduonu miensa foforo nso nya bi ukika ne nyina si ani a nipa hanu aduonu nso na yare o manya bi e wo Ghana ha amana ne yekwalata mamu abusua nipa dunu mu a emudu atiagu nso mu ya mekese ebida kuta ayasabe a woje ayarehwe no empenense abusuanka wakomanto yem nana KJC Company Limited no tendency woni ma secure sanitary pass and endpoint homeopathic clinic or there sapapa abrewo ne boy chidom ye de kaseboy esomo na efisompa Accra 106.5 no efa ye headquarters wo Kumasi Sompa 93.1 Kumasi wire ayiko 100.9 Paris France Adam for Pa FM wo mo fa ye wo Mankasim Kingdom 106.1 FM wo Mankasim ene Mpotamo takwa sompa takrade sompa tachiman sompa sunyane sompa nkranza sompa na doma sompa omunyina fa decoder so ye sompa FM ena Facebook nso ye sompa 106.5 FM Accra ena Facebook live na chino ye wo YouTube nso ye sompa FM live ye website ye www.sompaonline.com ye ne de kasebo yi esomo no pay eyeme Akosua ago aboaje obetimi aframe Akosua nshira mene my only begotten son on radio triple A mine ejapia Apam dada ya don't want say ya ba ya de Ghana today and someone edi him edi adencheche wo Ghana na beba besomo